Abubeto and Mumu Yawaha. What will say Yan in Nanum Akasiakasin and Nam. No Kasem and Ra Anaju and Aminya call if he Oseadeeyo Anefiho Se Okuapehene Ate Se Akosombo Dam no Obuye Yano Edin Sunsanso Bebre Eba Mpotemha Na Wode Waso Atofema who say Obia ko Mepe Obia ko North Town ni ade Nso wote no na bibi nso esi wo ha Abume kokontekweji ni adefo monso bohokai na esa de se Okuapemura odo obia nti oso ntena se ma mode wojimu mfim enti opesen ne osoma nananom na wo behwe mo abohokai na wonso wo ye madoe kakra Enti anajona na me frey se won country na nanoma ewo Abume ni kweji se aboho akesise ebeba abesramo na de me dewo ho kra ne se me country won se Abume community mo yese mo basic clinic e se atoyran chem no ba ye no so bi ho ka clinic papa bia ni krom ha na ese se mo de America e de no for hospital kase Also, moi, yes, I'm on the aboarding a basic clinic. Okuapehene ras or no so baba boamo. Eti anopay and run a donor before semi for parliament. Me say, Okuapehene and two. Na nanum se womra be pesuaso a mentranka emfa me nsankyere won se ha na wo won ko iti medi won anim na me de waba iti sabo we say be na nanum pepepe ni ma na enen iti amane no krakra de bejawa ma ochiame na asema wo won ho eno nti Okuapehene na na kufu ankasa abedu Yo, rara Roma. Abraham is saying, Yo, Amy and say, Honorable, Akasa Bibri, Jumedinti, and Yewa. As some way, this in Ghana, Menha, Injina, Yati, Ubiati. Even when the can I am Wabibri na esi no na yura Akuapehene Oseadeeyo yenyina ye nipa yenyina ye Ghana fo yenyina monja baako na weyemu ontimi ntranse nhwe na atoyire ntem to ba bi no ntranse no ndidi no nom eni to friend nananom no won kan won ti pam mu na nananom bia boy grow na we Akuapehene na you have 5 divisions. All the 5 divisions will be the Sikamioma and the Bebuai say Jumedi say na Yurafa no the SC so be the Abua or Manfodia. Na as it was when I say. And it is a move where my heart said the honorable Kaino. Yedu Hanosuna, honorable Mayor T say. Every someone Casa to erect we see what it room said. It's an easy Timoa movie sickness. And it is any kind of Ayura Suti, or so I say, movie clinic, ever will be added. As I said, on the traditional council, the name Pakamfina, Osumase. And you can be a Niama Bibri, you say to your me to see every no much on your Mabibri. Yet the Niama to say, in soup, there was sachet water, Bayer Parks, no Bibri. There were bottled water, and also Parks in the Bibri. Yewo omu kakra account, yewo ebru, yewo gari, yewo liquid soup, and yewo nia eya se
biribi mo pepa form and wɔde gugu nsu na wɔde pepa ebi kan ho yɛnim sɛ yɛ sɛ mmɔfra yɛade a wɔn ho hia paa ɛni ti yɛde mmɔfra nneɛma a wɔde kyerɛ ade wɔ primary school ne nursery ɛno nso yɛde bi bae ɛni twɛ mu no obroni sɛ first aid yɛwɔ ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ nnuru nketenkete te sɛ paracetamol nom ɛne diwɛɛma nom ne ade a ɛno nso yɛde bi bae yɛsan de kyɛ sɛ nneɛma de bebree sanitary pad yɛnim sɛ schoolfo no a wɔkɔ secondary school ne ade na ɛyɛ ho hia paa na ɛdu saa bere yi koraa deɛ ɛyɛ na ebi wɔ a wɔn akorɔ so aba some of the communities no na ɛyɛ de nti yɛde sanitary pad nso ɛka ho a yɛde bae nneɛma no ne yɛ kɛse yɛbɛkan a ade bɛkyi yɛde ntaare mpaboa nneɛma ahorow bi ntama nyinaa wɔ mu ebinom anananom binom kora yi wɔ kente ne ade ɛde fry sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa ɛnyɛ wɔ nkutoo na da biara wɔbɛhyɛ kente na wɔn adandan mu nti nneɛma no yɛde baa ne de bebree na yɛmmerɛ sɛ asɛm a yɛmɔ biara nte sɛ yɛn nyinaa yɛ nipa baako sɛnea ɔna abɔ baeɛ yɛama ha because of politics yɛba ha sɛ yɛn nuanom wɔn ho aka a wɔn akɔtɔ amane bi mu a ɛsɛ yɛtumi boa wɔn na wɔtumi keka wɔn ho na wɔtumi gyina wɔn nan so nti sɛ megyina ha na mekasa na ɛyɛ nana Oseadeeyo Kwasi Akuffo kɛm sɛ ɔbere Okuapehene ɔne ne mpanyin ne yɛwɔ 5 divisions yɛwɔ Osuodumgya Kwasi ɔno yɛ Aburedihene ɔno yɛ Adɔntenhene ɔno nso kan bi ne mmoa kan ne yɛba ha yɛwɔ Amurokrom hene ɔyɛ nana osim kwatia ɔno yɛ Amurokrom ɔno yɛ Gyase hene wɔ Okuapem ɛne yɛwɔ Latehene minim sɛ Latefo na mo ha de mo bɔ abusua ba ho ɛsɛ yɛba na ne nso ɔna bɔ rekakasa ɛyɛ kyerepɔn kasa na ɔna bɔ nso ruwa bi so fi so ba yɛ num nti awuti aba kwasɛm a Late ne ha wotwaka nti ɛyɛ ɔno nso yɛ benkum hene ɛyɛ ɔsaberema Oseadeeyo kɔ ɔno da Late ne nkuruwa ɛwɔ benkum mɛmu nyinaa no ɔno nso de ne mmoa bae sɛ ne nuanom na asɛm ato wɔn yi ɛna yɛwɔ Kronti division nso woka wɔn akyi efi Akwam ɛno nti sɛ asɛm asi wɔ Akwamma nso na ɛsɛ wɔtumi ba na wɔbɛbɔ nti Kronti division ɛyɛ ɔsahene boafo ansa ɔtɔ so abiesa ɔno yɛ Kronti division ɔno yɛ ɔno nso yɛ mpakanni ɔka ho bi ɛna wɔn nyinaa mu no ɛyɛ Osuodumgya nana Nifahene ɔno na ɔte agua mu a mpanyin tu no sɛ ɔnda dom ya no na yɛn ɔmyɛ anim na yɛmɛyɛ saa do yi ɛma Okuapem na nananom no dɔɔso na ne nyinaa wɔn adu ha yi na ɛsɛ mo nso mo te binom anum asɛm anaasɛ mo te binom ankasa abɔ wɔn din na mo tie nti mede akasafiri no bɛkɔ na mefi ase afi akyeame no so me a megyina ha wɔfrɛ me ɔkyeame kofi afɛre a na afi meyɛ Okuapehene kyeame na yɛtea so midin de Okyeame Kwame Esare Nifahene kyeame midin de Abume Apiredihene kyeame ɛde ɛdu panyin na nkasa so midin de Nana Sechi Ijakoto so ebisa me gonna end and it's me Okuapehene mede Nana Asamoah Dodo Akuapem okua tufone okuga ne yɛka de baako pɛ ne yɛkae ɔkɔmfa no ɔkye kuro midin de Nana Tini Mebiri de Nifahene Abontendam Okogyeahene Saforo Okoampa Apiredihene from Nana Esiama Bekui a odikan Ebru ena Azapu Nifa Division Nana asai gumi metos webiesa okrase Akuapem midin de Berema Into Boafo a odikan Akuapem Gyase Division yeo saa bi
kura no was in Behin Guaria and Siasa. Yina Odana, Odiakai, Onana, Oye, Adukrom Hene, Onana Sange, Akuapem, Nifahene, Osuodumgya Otutu Ababio V, Osuodumgya Onana Tinino Siniso. I'll take this privilege to start from. We have in our midst the Ochiame for Togo Disonu II from a community from Abume. His name is Robert Dumehu. We also have in our midst the chief fisherman by name Nelson Avoka. We also have the stool father for Togo Disonu II by name Mr. Robert S.K. Medo. We also have the elected assembly member for ATL electoral area in our midst, my name is Dixon Womado Flipper. We also have the former assemblyman who happens to rule the community for 4 years. He's also among us here, and he's by name Adogu S.K. Timothy. Then we also have in our midst the native community that we have around us here, Kweji. We have their chairman here by name Elpo Achu, representing the community. And then myself, I'm called Gabriel. I'm one of the youth leaders in the community. Then we have among us our chief, who has happened to be the father to the community, and he is by Togo Disonu II. Thank you. Nifahene, and then another more Togo Disonu and Omanfo Machine. Say na person be church remove kakra. Effect of the spillage, ewo Omanfo yeso. Say okwan wo mu na nke be nante adu nsu na no ha. Otu ani ekopinkum so a go say Akosombo Dam no less than 300 meters from this community. Eti wo bie nsu no kwase ofi ase yi won asuti say wo be bie nsu no. Na ya dey water ye nti won etete ha no woni sanya wo bie nsu na efa. And so we are now still now in sort level no Ekosoro no. Now it has also elevated the spillage It will be able to say now another a fum will be Emma Adana Anka in future we will be down now in Suno Anko I feel in Suno Edru Ho Efa Adana na Ebeng in Sunano no. Enti Abume ha ene Krobia ediso a friend Kokolte Kweji Wanga Ebeng Sunano de Osuno Erera Wanga Fimo Essay one Yama Na how wanga atoyrencha no how one be brave Wanga Bubu one na ya farefo Na VR yes Suno level no Akosoro the answer will be to protect the integrity of the dam. We yi won asutu ewo ha. Na esane se wo ben ti we used to spillages ewo ha. Na wo buye ya no nsu no so say rising. It according to VR no dey here say we elevated the spillage no. Iti ema wo bue mu kese na eno de won anhye won ase na adanga
previous villages nsuo no ɛnu hɔ no afei de nsuo no ɛtra hɔ ɛfa saa dan no a Abume ha ɛne Kokontekpeji ɛyɛ communities a ɛbɛn nsuo no wɔn adan no bi ebubu yi na wɔn nneɛma sɛɛ na wɔn a wɔbu wɔ ha no nsuo no so adwuma no wɔyɛ wɔyinam na youth no ɛne wɔn a wɔtumi adada biribi kakra no nso ayɛ cages ɛwɔ nsuo no mu a wɔde yɛ tilapia na wɔbue nsuo no the force of nsuo no ɛsɛe cages ne nyinaa ɛma nam a ɛwɔ nsuo no mu nyinaa bebree wui meba aprɔ no wɔhwɛ ade ase fam na tilapia ɛnyɛ kɛse enu bere a ɛsɛ sɛ wɔtɔn no na wɔn a wɔde kakra wɔ hɔ no ɛfɔ so harvest yɛ na nam ne nyinaa ewu nti na ɛsɛ wɔde yɛ mɔmɔne eti ɛka a wɔbɔɔ wɔ ha ɛnyɛ kaketewa ebi sɛ obi bɛyɛ 1 kg na obi feedi fish na ama wɔn akɔ wɔn anim kakra no na ɛnyɛ sika ketewa no asɛnde cages bebree wɔ nsu no mu wɔbɛkɔ sɛ ha na wo cage wɔ a na cage no akɔdu akyirikyirikyiri wɔbɛkɔ na nam ne nyinaa afi nti ɛha wɔn paa na ɛno akyi yɛn health fo nso ɛma yɛhu sɛ nsu no yare abɛm bilharzia abɛm nti wɔbaa ha bɛyɛ education ma wɔn se mma wɔn nom nsu no mma wɔn nsu no directly nti na ehia sɛ wɔnya nsu alternative water wɔbɛnom nti na ɛyɛ sɛ mo bɛyi nsu mo de nsu abrɛ wɔn ebi sɛ health for na me yɛho sɛ yare ɛwɔ nsu no mu nti ɛnsɛ sɛ wɔnom wɔguare na wɔyi nsu no directly nti nananom sɛ Okuapehene ɛsoma mo sɛ mo mmra na mo mɛyɛ yɛn manfo yɛadɔyɛ a na yɛsɛ nyame nhyira mo ebi sɛ sɛnea mede kankae no ɛsiane sɛ mmɛpɛ ɛne mpɔtam hɔ ɛna wɔyɛ low lying areas nti nsu no bi fa dan no tifi ne ade ɛma obiara attention ɛkɔ hɔ ɛma wɔwerɛ fii yɛn a yɛwɔ ha ɛma wohwɛ a na obiara bɛfrɛ no ɔpɛ sɛ ɔkɔ mmɛpɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ south tɔw batɔ ɛne ne mpɔtam nti yɛtee sɛ mo sɛ mo pɛ sɛ mo de mo ani kyerɛ ha no yɛsɛ hallelujah na mo ɛkyɛ ame ame pɛ sɛ meka atwa to ne sɛ nea moayɛ yi bible mu wɔ sɛ ɔkɔm dee me na mo maa me biribi di osukɔm dee me na mo maa me biribi nome meda adagyaw na mo fura me ntoma Akosombo Spillage ɛsɛ me nneɛma na Okuapem mo bɛyɛ yɛadɔe eti Onyankopɔn sɛ moayɛ ama me nuanom ketewa yi wɔ biako yi moayɛ ama ɔno Nyankopɔn nti nyame nhyira mo na neɛ medɛ ɛwɔ ho ɛne clinic a community ayɛ sɛ wɔsi sɛdeɛ ɛbɛyɛ anyarewa kakra a epue wɔ ha wɔbɛtumi afa no na ɛnɛ mo nso mo de mo ahoɔden ne mo sika ɛbɛboa wɔ nti nyame nhyira mo paa yɛn health directorate no nso wɔ ha ɛsiane nnuro no a mopɛ sɛ mode ba no wɔkyekyɛ ma wɔn na wɔnim sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔnom no a wanhwɛ a na wankɔfa ne yie nti yɛde wɔn nso aba na wɔn bɛreceive nnuro no na wakyekyɛ ama clinics a ɛwɔ affected areas no na wɔn aprescribe ama wɔn a ɛyɛ affected no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛfa no sɛdeɛ ɛbɛboa wɔn ɛno nti na yɛfrɛ yɛn health director nti yɛdamase ɛdamase yɛame nsira yi mu no mo tumi akeka mo ho koraa sɛ mo sɛ mo nya mo clinic eyi mu no ama bebree rebɔ wɔn ho mmɔden sɛ wɔsɔre na wɔtumi yɛ biribi nti nananom sɛ wɔdam ase ɛsiane sɛ wokɔ baabi na good leaders ni wa
until Sahani. Yaba is you say health directory, there were district is also at Timiaba, and also train Ayokufa, and that mono one term, nature said, Mobile Modern Plight, and I don't know Mamorio, they say what to teach Chief of Adukrom. And I know any honorable MP to be within a Timia Boni to be Luson and a Nipenufo. At the Radiasi say, Asambai. And you say a tea in no, not Ahometi. Now, so I never quiet tea, and he said, Okraba Kokra, Yahre Okraba Kokra. No soul was lost. That's what we heard. Say no great. Yet Yamiasi said, Okra Biara, and Nipade, Otiasia, Uninia Obenya. Motiasi nti na yebaye yababetu nipa nipa oha nipa nsei nti yabai minim ha be biara da ene enam sasemi so yabehu ha senia chiame kai ye nyina ye nipa baako Oseadeeyo Kwasi Akuffo ona ye nyina ye som no Akuapem and I'm all 2 years no. If he a predi, a Akuapem brekusu. 17 major towns in Yinara. And now, Yakabum say, Yabebwa, Yura. Na a Moabia, Mosumuhiano, and you have so much saying. Tiabaya, na Yababe baby, I'm a war. Yedi kind, Yediania Babu, baby, I'm a war. Motiasi, Amode Woho, and then Yamiasi, Samotiasi. Once I say, we need to be cry or Pusanism. And Yamiasi Samotiasi, Kakra Yawano, and Bebuao. And yet we in a bichato. Cecilia Yahoo Hadia, Umwa, Oseadeeyo Kwasi Akuffo, Apiredihene Saforo Okoampa. Meba, MP Grand Kamwa, Meba Maba to Bear, the Oseadeeyo the Smameno, the Bepred. In fact, we had Maba Abayewo Krom Hane. Ose nra nyumre ojanti se mo pa no. Na ofo se ahemfo nkitua bi na eba. Nanso obepie ha ewi anopai. Be ho se mashene nunyam. Na nso efa wo mu na woni ani daso. Oni ani daso. Nyame na wo so frɛ no. Project omo ye wankasa na MP buwa wankasa nanso enemu aba sika mu dia be share project mu eso neni eso kroma ni nyina ni na da mu be safun aba kromu ha no mu be hu pempen so a sesika yi edi omo enti nyame famofi agomo nkwagomo na osrani manfo nyina so se biakoye eneye Mobile nyina je ko ni entie Okuapem Nifahene okasa adofo no ma yehye mu wo ha se na ye nyina yehia ya yede amane no bomo nkranhye sama yede maamo ene abotoyem sem no ye ka BBC achi se eye Oseadeeyo
Kwasi Akuffo a otoso ebiesa eyo Okuapehene one na atrankonwa oboaboa won sase ade boamu ade bi ka ho na ye nyina no ye wi a ye de saade no be hye mpanyimfo nsa e won potem ha eno na ye nyina ye gina ho a ye redi sa adansi wo hwe ye nim ha ye wonsu ye waduan ye wontade ye wonuru ene niam bebre a ekeka ho ye twachi no kra se me boss sika bidin eye titisika no 222 million what ba ene ye kasema eye 22,000 Ghana cedis no me gina Okuapehene anamu ene Okuapem anamu de se sika yi aremamo se dwumadia mwahase aye ayaresabia morisi no eye clinic no momfa se sika yi ento aso na enhye obia nyonyam na ma mum kanyan na mo so muntimi nkonkan wanyame agya oba ene sunso kronkron di mu amen. Nsoto afa ayiri fi hani na afia even na aye green sa no ama 5 ntebi o ida nyim nyina nso akom yentimi yehwe se na ana ya nkofoto tade mai edi ndi se na fia nso afa hanyina no adeton so enkoso sa bibia e was me banko school me ba train no school ska iba wadu school so yenya viso adeton koso se na nso ayile hanyina nti nipa antime ba hanu e motade mai se na yiri edan ti nyina ne edam nyina nti nipa antime ba hanu mislim benifo se Oma boy, Oma my kakrebi. Oh, meet me at a bomb visit me or bad time.